When you marry an Ashanti lady, eh, So know what that you Ashanti have, ni you have imported problem. But Ashantis, Asante mma. Their eyes red. N'ani abere kɔɔ. Looking for property. Ɔpɛ agyapadeɛ. Looking for things. Ɔpɛ nneɛma. To carry back. Ɛde akɔ. Ɛɛ, hwan na kyerɛ wo saa adeɛ no? Hwan na ka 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 saa asɛm no? Sɔfo Badu Kobi, Asantema sunsum no na ɛwiewie wo no, na ɛnyɛ wo nko, Kevin Taylor ka ho. Papa, wo ho kyerɛ wo. Tempera. Wɔ tempera ho kyerɛ mu. Yes. Sɔfo Badu Kobi, wonya nhuu hwee. Ɛbɛyɛ akra no, wobɛsrɛ ansa na woadi. Ee, do bo ase. Nea wohu yi, ɛyɛ mu nketewa. Afe na akɛseɛ no ankasa no, yɛrebɛyi no container mu de ama wo. Menya cars too nansa yi ara, ne nyinaa four wheels but I had to get it off because of debts. Me se meka kyerɛ NDC foɔ sɛ mo nim saa strike no a aba papa no so no sɛ mo nim na mo ayɛ sɛ mo de mo wiase sika nyinaa bɛma papa no ɛbɛhye sika no bɛhye. Me se wo de wopɛ asikafoɔ wopɛ adespot koraa mventure osikani Kwame Kyei anaasɛ Doctor Kwaku Ɔte wopɛ ɔmo mventure na ɔmo nka ɔmo sika nyinaa mu ɔmo mfa nsɔpɔto wo me se ɔmo pɛ ɔmo mfa nsɔpɔto wo me se ɔmo nso bɛkɔ bi nso bɛnya bi. Ɛdan, ɛte sɛ adaka, ebi wɔ agya hɔ akɔ. Eti sɛ sɛbi sɛbi sɛ me metɔ me se metɔ kɔ ɛkɔ bu nsa maba ha abɛhwɛ. Eti wo so woyɛ sɔfo na ama kɔnfo bɛtɔ dan na woammɛtɔ amfa ammie wo branch hɔ adeɛ a, me meba abɛtɔ deɛ ɛyɛ akɔm sukuu. Na kwaku bronsam wo a wo mu wo bɔtɔ mu nyɛ a wo bɔtɔ mu nyinaa yɛ dry na wo bank account koraa I don't believe sɛ I don't believe sɛ bɛyɛ 5 billion koraa da mu Kofi o Kofi o gyae na wo bɔtɔ mu nyɛ. Kum Chacha ɔnni sika a ɔsɛ moo me. Sika na ɔnnie. Wɔn na adi sɔfoɔ ma ahia no. Ɛno nkyerɛ sɛ obi nso yɛ kɔmfoɔ a ahia no. Wopɛ baabi agyegye w'ani, wopɛ baabi atie nyansasɛm deɛ a, ɛmfa nkɔ baabiara. Yaanomfoɔ deɛ, n'atɛmdidie nko ara. Bɔ mmɔden na kɔ kooko. Wopɛ sɛ wobɛnya kooko deɛ a, kɔhwɛ kooko ti. Ɛyɛ simple. Alright abusuafoɔ, ahanom yɛ Kooko TV GH. Kwankwa Nuase na ɛnnɛ nso yɛabɛtena a yɛrebɛbɔ nkɔmmɔ no. Ɛnnɛ nkɔmmɔ no a ɛreba no, onua, sɛ woantie ankɔsi awieeɛ a, woaha wo ho ɛsiane sɛ wiase mpanin se sɛ ɔkɔ na obi retu ne ba fo a, na ade bi ato kotodwam. Na nsɛm nso ano ɔdene, nsɛm no a ɛreba no ano ɔdene. Ne nyinaa ne sɛ, Sɔfo Badu Kobi, Sɔfo Badu Kobi a mmerɛ bi a atwam na kyerɛ sɛ ɔkyɛ cars, wɔma nkurɔfoɔ a sika kɛseɛ, wɔyɛ adɔeɛ akɛseɛ ne adeade. Ɛnnɛ papa no, ahia no sɛ baasa asɔredan mu akura ma kyerɛ sɛ yɛbisaa no nso wamfa anwadawada, wagye atom. Deɛ wobɛyɛ ama yɛn nyinaa ne sɛ bɔ mmɔden sɛ wo nsa ka video yi a, share fa ma nkurɔfoɔ nya bi nhwɛ, na afei so like program na wo a wonsubscribee no, subscribe to Koko TV GH na atumi aboa ma biribiara ɛtɔ mu a na nso wo nsa atumi aka bi. Na deɛ bɛyɛ paa na ɛbɛma sɔfo panini a wabɔ bra wɔ nyamesom mu asi dan akɛseɛ ne adeade akyekyɛ cars Lumba mekae sɛ Lumba koraa yɛn dɛ Kwadwo Kwadwo Fosu yi a watra no nom nsɛ koraa no papa yi kyɛ ne kaa baata bɛn so ɔde n'ano nyɛ asɛm ketewa na nnɛ yi papa yi ahia no ma sɛbe ɔkyerɛ mu ayɛ sɛ deɛ ɔdie koraa no ɛɛdene ɛyɛ de ade na ɛsi yɛ yɛbɛkɔ details na afei nsɛm ahodoɔ nso ɛdidi mu nyinaa no yɛde abrɛ wo but ansa na yɛbɛkɔ akɔtie Sɔfo Badu Kobi nsɛm no meka wo sɛ kooko ɛyɛ ade bɔne kooko nti obi te kaa mu a na ne to half a sugar sa awe aboa ne engine ne ne center bell abobɔ no ne nyinaa yɛ kooko a ɛhyɛ nipa baturu na ɛreha w'adwene saa nso na mmarima bebree bɔ mmaa no ho ka nso ɛduru hyapena a wɔntumi hyapena nti ɔtɔ Mongolia hair Peruvian hair de ma ɔbaa no wie a na ɔbaa no asan akɔ barima foforɔ hɔ ma no ahyapena no nti wɔn sɛ nneɛma nyinaa ɛrekɔ fam bra bɛgye ɛyɛ emergency manpower Ɔse pia nam kɔ na twe nam bra. Ne nyinaa yɛ adeɛ a yɛbɛkamfo de ama wo wɔ twumadie no so. Yɛwɔ Kumase, ɛyɛ eh, you know, K-Poly main gate no opposite ɛna Rich Herbal Solutions yɛwɔ. Yadeɛ bi a ɛda wo soɔ na ɛtete wo biara no bra na yɛntu aseɛ. Ma afei yɛnkɔ na yɛnkɔtie Sɔfo Badu Kobi. Ɔno ara ne nsɛm a waka de afa n'asetena mu sese sɛdeɛ nneɛma agye agu no, abusua wotie a wo werɛ bɛho. Yɛfrɛ me Sir Frank, me ne Koko President ɛna yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ba yɛntwa yɛn ho na yɛnkɔtie Sɔfo Badu Kobi mmra, yɛba a yɛba bɛtoa so. Papa wo ho kyerɛ wo. Tempera. Aw, wɔ tempera ho kyerɛ mu. Yes. Jesus Christ. What car do you drive now? Eh, menya cars two nansa yi ara, ne nyinaa four wheels, but I had to get it off because of debts. Ah, papa adɛn? It has to be so. Ti na mesɛ ɛmi dɛ sɛ Freddie Matian, life, it is Ecclesiastes 7:14. Good comes, bad comes. You go with it. Ah, na na wɔ fleet of cars o. Ɛnyɛ nwanwa. I just I, I must go through this season. So what car do you drive now? Which car? Car bɛn na wotwi? I, I won't talk. I won't talk. Mehu red car bi, bàtchɛ na ɔde baayɛ na. I won't talk. Adɛn na abɛduru sɛ yi? Ɛbɛsesa. Ah no. Ɛbɛsesa. Ɛhɔ bɛdu kɔbi. Yes. My days of rainbow. Uh -huh. And my days of beginning of. Adɛn adɛn na nisua bɔ ani ase saa? No, I'm surprised. Wo ba interview a you come with convoy. Uh -huh. Fleet of cars. Uh -huh. Convoy o. Sɛ nyame nyame pene hwɛ du bi whole job ɔwɔ biribiara bi. Nyame saa pene so sɛ bonsam sɔ no hwɛ. He went back down and he came back. Is it spiritual? Biribiara dwo wie a, one day I'll come to your studio. Wo woyɛ obi a mepɛ w'asɛm. And I will tell you the spiritual side, the natural side. Do you have access to your bank account as we speak? Let's put that aside. Abusuafoɔ nti sɔfo Badu Kobi wayɛ bold waka nokorɛ waka nokorɛ ɔse ɔnfa nwa da ɛyɛ ampa nneɛma gye agu wabrɛ gu kyɛ sɛ wɔde ne se abɔ adwen ma nkurɔfoɔ awe President na bɔkɔ deɛ asomdwe nka ho combination ahodoɔ a wode ba kurom deɛ ano ɔhye o kyɛ sɛ wo sɛ wobɔ kɔmine ne kɔmine ne team legal wife foɔ mo bɔ bɔ team legal wife mo bɔ life ɛsɛ akɔfa asɛm ɛsɛ akɔfa asɛm no biribi a nneɛma kɔda di mi so nkɔfa asɛm no fa mesrɛ wo ɛnɛ badu kɔ bi nti ne yɛwɔ ha yo mate mate sɛ mebɔ waba so ɛne adeade a mate mate na mamisa wo woda a woda Ɛɛ na meda meda. Because audio so amanfoɔ de firi aburokyire brɛ wɔ emergency man power sɛ nkurɔfoɔ pia nam kɔ nkurɔfoɔ twe nam ba yɛsɛ wo da a wo nna audio so ɛyɛ a wode send mi kyɛ sɛ metie kɔ sɛ ei na chama wotumi da deɛ. Wobɛdi sɛ anadwo yi matie kɔɔ saa ma ade akye. So ahu. Na yɛn nuanom aburokyirefoɔ no bi nso frɛ wo a sɛ wogyina so ani wɔnkɔ mmɔ bi ma. Wosrɛ no koraa sɛ wosrɛ no na obi koraa aba aba line no so na ɔma wo kwan na nka wo ne nipa korɔ no koraa yɛ dɛn ɛnni nkɔmmɔ a Ɔsi buei. Ɔsi buei. Adansedie nko ara. Nti sɛ deɛ wahu no, wɔso ɔnna nwene ho hu sɛ sɛ na ɔnim sɛ aduro bi wɔ baabi a ɛdi dwuma saa. Bɛrima bɛrima tumi gyina so anadwo mu no nyinaa ɔbaa ne nna. Wowɔ berɛ ni na gya no asan aba. Saa wɔ berɛ. Wowɔ berɛ ni na gya no asan aba. Bɛsɛ sɛ mu nkɔkorafoɔ nkɔkorawa o. 75 ne 84 nyinaa da. Ɔbɛma nyinaa gyigya so sɛ kyerɛ bɛn. Ɛyɛ. Ne nyinaa firi Rachel solution. Yes, yes, yes. Papa yɛ dɛ yɛ di ni ha. Yes. Deɛ ɛka ne sɛ wonyi ni. Nnuro no bi wura wo mu a. Na abɛhu sɛ yes. Na abɛhu sɛ deɛ ɛka ne. Ayi, ayi, ayi. Sɛ mpanin sɛ deɛ ɔkɔ deɛ ɔkɔ atɛn, deɛ ɔkɔ nso ɛba nso atɛn. Ne mu deɛ ogya hɔ no ɔna ɛyɛ atɛn dodo. Ɛna sɛbi wopu so nunum nso a ɛna atene kankan de gye. Na kusie nso so a ɔte kwantimpo mu. Onim de kantɛnta na wakoko duro. Na ahwɛ baabi a bɛti yɛ hefa. Ah, nyɛ kwantɛn. Yɛ kwantimpo. Kwantimpo na mu na bɛti no. Ah, nti nɔɔma no gu screen no so. Nɔɔma no gu screen so no. Fa na so bla bɛgye. Wo ni adu abɛkyata abaku. Dabi dabi. Ah, ka yɛ ba bɛ bo koraa. Okay, papa wo duro no yɛ bɔ nipa. Sɔfo bɛde kɔ bi. Asɛm yi eh wo tie no sɛn na wadwen yɛ wɔ. Meda ase. Maame eh ɛna tiefo ase. Na wɔn gye mmerɛ hwɛ yɛn. Yeah. Na meka asɛm akyerɛ sɔfo bɛde kɔ bi. Wonyi na sum paa na ontie me paa. Sɔfo Badu Kobi. Ɛnyɛ obiara na ɛyɛ wo. Ɛyɛ Asantema sunsum na ɛyɛ wo. Ee saa. Me na meka kyerɛ wo. Okay. Sɔfo Badu Kobi, wonya nhu hwee. Ɛbɛyɛ akra no, wobɛsrɛ ansa na wadi. Ee do bo ase. That is that will be too harsh. Oh, Sɔfo Badu Kobi, wonya nhu hwee. Nea wohu yi, ɛyɛ mu nketewa. Afe na akɛseɛ no ankasa no, yɛbɛyiri container mu de ama wo. Ee. Ɛfiri da a wo, Sɔfo Badu Kobi, wotake Asanteman ne mu mmaa ne mu mmaa mbasia sɛ wo woka kyerɛ ewiase nyinaa sɛ Asantefoɔ mmaa yɛ nnipa bi a wɔn ani bere dwapadeɛ. Wɔn na kyerɛ wo saa adeɛ no, wɔn na ka ka saa asɛm no. Me a mete ha yi, me maame ne me papa hyiaeɛ a wɔwoo yɛn no, mmarima mmienu a ne yɛn nam no, Me maame nko ara ne nipa a wɔtenaa yɛn ho hwɛɛ yɛn. Me papa kɔtenaa Abidjan. Mhm. Ɔte hɔ nom no, me maame nko ara ne nipa a ɔrezi yɛn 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 nkwadaa no nyinaa. Yeah. Na sɛ maame rezi wo akwadaa no nyinaa ma mo nyinaa mo nyini a, na wabu maame no animtia. Na sɛ maame no wɔyɛ obi a n'ani bere atwapadeɛ a, sɛ kɔde no kɔkɔ ɔde yɛ kɔkɔ wale ebi a sikani bi mhm. na kɔde akra mu ebi a n'adwapadeɛ so me maame no wɔyɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ yie a ne tuntum paa wohu no a na ne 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 si mu gyina na wohu no a. Bɛrima bi anya ɔpɛ. Bɛrima bi anya ɔpɛ nso no wɔsi daabi ne mma nti wɔgye gyina mu hwɛ yɛn ewurezi yɛn ma nnɛ wohu koko pɛrɛnsa minie. Wohu me bra nso a, wohu no a, bɛrima tenten gram kama. Na sɛ ka me maame n'ani bra deɛ a, ɛnka sɛ kɔ ɔde ɔde akɔwale bi a bɛrima foforɔ. Na wowie a, wo woatwa ho abɛka kyerɛ yɛn sɛ Asantefoɔ mmaa yɛ mmaa bi a wɔn ani bere adwapadeɛ. Ɛyɛ wo ɛna akɔfa saa asɛm no baeɛ. Na yɛ hwɛ Asantefoɔ mmaa sɛdeɛ abadaeɛ a wɔn wɔ ɛne ayamhyehyeɛ a wɔn wɔ, wɔn bi koraa no wɔtɔn ne ntoma tɔn ne ho nneɛma ɛde hwɛ ne ba ɛwɔ sukuu, ɛde hwɛ ne ba ɛwɔ baabi de bi to adwuma mu. Wei nyinaa akyi no, wotumi gya asɔfo mu a bɛgyina bɛka asɛm nti Asanteman, ka wohu sɛ Asanteman deɛ yɛn nso yɛdi no adeɛ. Nti ɛnɛ tumi no ɛna ɛsopa wo. Asanteman sunsum no ɛna ɛwiewie wo no. Na ɛnyɛ wo nko, Kevin Taylor ka ho. Ɛnyɛ wo nko, obi biara wɔsɔre wɔ Asanteman so biara no, wɔwɔ problem. Saa nipa korɔ no wɔ problem. Obi biara wɔayɛ n'adwene sɛ wɔanwene ne se afei ne se de akyerɛ Asanteman no, mesi Asanteman sunsum hɛ, Asanteman no ɛnyina hɔ kwa o. Sunsum bi anaa nananom tumi bi bɔ Asantema akyi dɔm. Asante yɛ ɔman. Wɔte aseɛ? Enti sɛ wɔadwene yɛ wo sɛ Asante no ɛyɛ kuro ketewa bi a wobɛtumi abɔ atra anaasɛ wɔyɛ mɛsɛ wobɔ wobɔ tra bɛnya yamtuo. Wo yam na ɛbɛtuo. Meka kyerɛ wo pere. Enti deɛ sɔfo wohu no, wei yɛ mu nketewa. Meka kyerɛ wiase nyinaa sɛ sɔfo wonya nhu hwee. Saa nsɛm no a wobɛkaeɛ no, Sɛ wo, woamfa anidie a ɛsɛ fata paa amfa ho kyɛw pa amma amma ma nkurɔfoɔ ahu sɛ ampa wo woanu ho wɔ saa nsɛnhunu ne nsɛmfo a wokeka kyerɛ yɛn no a, ɛnneɛ wonnya nhuu hwee. Na Deɛ wohu adɛn, no yɛ mu meba o, nketewa. meba o. Na Wode adɛn ka na, kyerɛ ɔpira yi. adɛn na w'adwene yɛ wo sɛ saa asɛm no a ɔkɔkaeɛ no nti na anya nsunsuansoɔ? Because ɔse, wotie ne kasa no bi a ɔkeka ka a, ɔse deɛ ama no abɔ fam paa yɛ NPP foɔ na ɛdosrɔ no biribiara. Ɛno nso da nkyɛn a, ɔno ankasa de sika, ɔtɔn agyapadeɛ bebree de wuraa 2024 elections no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛboa ma John Mahama ne ne NDC foɔ aba bɛn mu. Na ɛno na nkurɔfoɔ se, ah, na waboa ma wɔaba power deɛ a, adɛn ne yɛnhwɛ wɔ se ɛno nso a yɛato no asaworam. Asɛm na wokaeɛ no, wo a woaka asɛm no awie o, Mehu sɛ mehu sɛ wasa de ansa no koraa asa yɛ dɛn. Ade nti na mɛde ayi. Deɛ nti a mɛ sɛ wode ansa no apue no. Apue no sɛ sɛ. Wo ara na wo so woboa ma NDC baa power. Na NDC aba power deɛ ɛdeɛ kɔ dwom ama hɔ na ɔnkɔboa wɔ. Dɛm sɛ ɔse ɔmo ato no asaworam. Ɛna me so kɔ na ɔmo me se meka kyerɛ NDC foɔ sɛ mo nim saa strike na aba papa no so no sɛ mo nim na mo yɛ sɛ mo de mo wiase sika nyinaa bɛma papa no ɛbɛhye. Sika no bɛhye. Strike na aba papa no so no, ɛnyɛ aniani. Ɔno amu wɔnim sɛ deɛ meka ne nokorɛ. Ɛyɛ spiritual. Mese papa no anim sɛ deɛ meka, mese sɔfo Dubadi Kobi, wonim sɛ asɛm a meka yɛ nokorɛ. Wo anka yɛ sɛ of late, wo da daeɛ a wosoɔ no nkɔ yie. Wo a wo da a wonim wo da yɛ nneɛma a wosoɔ, wo nan mu nkɔ yie na adeɛ na fight wo in the spiritual realm no saa na apue ɛwɔ physical. Enti deɛ yɛhu deɛ adeɛ wei esi dadadadadada da na obi a no ka asɛm no a ɛna ade no take effect. Enti n'adwene yɛ ne sɛ ɛyɛ me se wo de ɔpɛ sikafo pa despite kwa mpɛnkyɛ osikani Kwame Kyei anaasɛ osikani ɛfɛn sɛn Dr. Kwaku Ɔte wopɛ ɔmo mvɛnkya na ɔmo nka ɔmo sika nyina mu ɔmo fa nsɔpɔto me se ɔmo pa ɔmo fa nsɔpɔto me se ɔmo nso bɛkɔ ɔmo nso bɛnya bi ɔmo bɛnya problem me na meka kyerɛ wo. Ee na ɛsɛ na ɛsɛ asa no ayɛ. Wo de me se adeɛ na ato no wonya nhu hwee wei yɛ comedies. Okay. Wei yɛ mu nketewa. Okay. Wo deɛ tɔkɔ so na adeɛ yɛ wadwene sɛ wofiri sɛ ɛdɛ fa ɔto bɔ adwe yɛ wadwene sɛ bia wofiri sɛ yɛ agodie yɛ wadwene sɛ yɛ tempera ɛyɛ tempera wei ɛyɛ over ɛyɛ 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 your lifetime. Okay. All right. Abusua wo so fa wo comment bra comment section sɛ de kooko president yi kɛ wakae w'adwene sɛ ampa sɛ papa no kaa nsɛ saa nsɛm mmerɛ bi sɛ asantefoɔ ma ani berɛ bɔne ebi a na anka ɔka no yie anka anka obi ne no bɛyɛ adwene sɛ binom ba wei deɛ ɔyɛ generalize no wofii sɛ no na ɛde nsuaso wei aba anaa fa comment bra comment section hɔ na yɛntumi ehu sɛ nneɛma ɛkɔ but nsɛm foforɔ mu nso no n'ano ada yɛse sɔfo Badu Kobi prophet Badu Kobi n'asɔɔdan a ɛyɛ multi million dollar Ɛno nso so a ɔse ɔɔtɔn. Ɛna ɛkɔbaa saa no Nana Kwaku Bonsam, Kofi oo Kofi, Akoma Dan Afrankyɔ, papa no nso atiatia ne kyaakyɛ mu akɔduru asɔredan no kɔ survey na wa assess na wa pointe na wahwɛ sɛ ɔbɛtɔ de ayɛ shrine a ɔkɔ Ɔtɔ de hɔ na yɛ asɔreɛ so. Ɔsɔ de hɔ yɛ asɔreɛ so. Kyɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛba Aba abɛgye aba abɛgye Kofi o Kofi ɛmoa. Ayi wei yɛ modern modern shrine wei deɛ aka aka ɛba ɛba adan yɔ. Aka ɛbɛ the bigger. Wei bɛ wei bɛyɛ akɔnfo ɔmo yɛ ɔmo use digital o. Ah wei yɛ akɔnfo ɔmo bɛ use digital. Wei yɛ wei bɛyɛ Kofi o Kofi digital center. Digital center. Ah oh okay. Ɛntabusua ɛno Nana Kwaku Bonsam so ɔkɔ akɔtɔ asɔɔdan asɔɔdan no ɔmo ɔmo estimate no 1.5. million dollars, 1.5 million dollars ɛna ɛda soɔ na Kwaku Bonsam so ɔkɔ akɔdɔ. Na ɛno na Kum Kyaakya te no ɔse ah how dare you na wo Kwaku Bonsam Kofi o Kofi w'accounts nka ɔnyɛ soɔ sɛ 5 billion kura dam a wokɔ akɔtɔ asɔɔdan 1.5 million dollars a ɛde ba old Ghana cedis mu a ɛyɛ 150 billion wo Kofi o Kofi Mo kɔfa wɔ he? Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔ tie Kum Kyaakya nso ne nsɛm a waka afa ɛyɛ asɔre nsɛm anaa Sɔfo Badu Kobi ne nsɛm ne deɛ Kwaku Bonsam nso aka. Yɛba a ɛno nso yɛ me ne me nua yɛba abɛtoa so. Yɛnkɔ mmra. Ɛdan ɛte sɛ adaka ebi wu agya hɔ akɔ. Eti sɛ sɛbi sɛbi sɛ me metɔ me se metɔ Kwaku Bonsam maba ha abɛhwɛ. Eti wo so woyɛ sɔfo na ama kɔmfo bɛtɔ dan na woammɛtɔ amfa ammie wo branch hɔ adeɛ a me meba abɛtɔ deɛ ɛyɛ akɔm sukuu. Wate aseɛ? Because papa no, if you look at this is big auditorium. If you wokɔ akyire hɔ, woyɛ de bi a toilet ɛwɔ hɔ, biribiara ɛne adeadeɛ bathroom no koraa jacuzzi bath. De nkɔmfoɔ me ba mɛtumi agyegye adam wɔ hɔ. Mekyia wo mede ɔsɔfo kum kyakya. Ɛno a mahu sɛ Nana Kwaku Bronsam ɛne wofa TikTok wofa ha ne wahyia no ɛne wofa ha ne wahyia no. a ɛno a wɔdi mmirika gidigidigidi ɛkɔ ɔsɔfo Badu Kobi asɔre hɔ adan a wate sɛ ɔsɔfo Badu Kobi tɔn n'asɔre dan no nti ɔkɔ akɔtɔ kwaku sɛ ɔkɔtɔ na asɔredan no a ɔse wɔtɔn no ahu sɛ yɛse ɛyɛ 1.5 million dollars a wosesa ɛba tete sika no a ɛyɛ bɛyɛ one ɛɛ eh, 150 billion one bɛyɛ 150 billion anaa 160 billion tete sika no na kwaku borɔnsam wo mu wobɔtɔ mu nyɛ a wobɔtɔ mu nyinaa yɛ dry wobɔtɔ mu nyɛ na wo bank account koraa i don't believe sɛ i don't believe sɛ bɛyɛ 5 billion koraa dɛm o kwaku wobɔtɔ mu nyɛ wei wei kwaku gyae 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 deɛ ɔyɛ kwaku gyae kofi o kofi o gyae na wobɔtɔ mu nyɛ ah oh pressure oh dabi Right nti nsɛm na kum kyaakya se ah Kofi o Kofi paa na wo yɛ ka asɛm a anibere asɛm a wo wo bɛyɛ dɛn anya 1.5 million dollars de akɔ akɔtɔ asɔredan gyaa concert no na gyaa nhyɛmuhu na ɛnya deɛ a ɛbɛfa na na mebisa sɛ kum kyaakya na wo anyɛ bia wonim Kofi o Kofi wonim na council because wokɔ Kronoma Franco a wɔwɔ ayi trailers akɛseɛ a ɛkɔfa tomantes ne ayi ɔde sɛn ayi nantwie ne adeade firi Burkina ne adeade ba nti woka sɛ ɔnni sika a yɛtwɛn sɛ ɔba bɛyi ne ho ano me nua na asɛm yi wo nso wosɔ mu sɛn? Ɛno deɛ kum kyakya ɔnni sika a ɔsɛ mmoo me sika na ɔnnie ɔno na adi sɔfoɔ ma ahia no ɛno nkyerɛ sɛ obi nso yɛ kɔmfoɔ ahia no wade aseɛ Okay. Ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔwɔ kurom ha sei no mu a wɔyɛ akɔmfoɔ no sɛ bi ka nneɛma a wɔyɛ wɔ kurom ha a wɔn yam bɛhyɛ wo. Yeah, yeah, yeah. Wade aseɛ That's true. nti ɛnyɛ asɔfoɔ no nko ara na ayɛ yie. Nti no wɔso wɔtɔn n'asaase anaasɛ wɔtɔn ne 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 sukuu ɛɛ ne dan anaa n'asɔre dan anaasɛ obi sɛ ɔbɛtɔ a Nnipa no nkɔ n'accounts mu. Nti ɛno deɛ me no me ne me ne Nana Kwaku Bonsam yɛ adwene ɔnkɔtɔ dan. Ɔnkɔtɔ asɔredan no. Ee na sɛ ɔyɛ sɛ wobɛka sɛ woboa bɔne. Oh dabi ɛsɛ ɔboa bɔne ɔboa bɔne sɛ. Adeɛ no wotɔn. Na asɔredan a yɛde so. No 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 no. Me te ha yi metɔn adeɛ na obi sɛ ɔbɛtɔ bi a mentɔn ama no. Ɛɛ na sɛ adeɛ no a wɔtɔn no adeɛ biara ne deɛ ɛde yɛ. So wate ase wei ɛyɛ asɔredan. Eti sɛ obi rekɔtɔ a it's supposed to be asɔre anaa asɔfoɔ na ɛkɔtɔ de ayɛ asɔre. Sɔfo bi ni sika na asɛm a aberanteɛ yi ne me reka yi. Na asɛm a woka yi sɛn? Tie o. Yɛtɔn asɔredan a so wokɔtɔ wokɔtɔ de akɔyɛ shrine. Wotɔn asɔredan. Ɛna asɔredan no ɛɛ kɔnfoɔ na ɛwɔ sika a ɔbɛtumi atɔ. Ɛna this is not the first time a sɛbi o ɔkɔnfoɔ atɔ asɔredan. Agradaa wɔtɔ asɔredan. Mhm. Wɔyɛ different. Sɛdeɛ watɔn watɔn watɔ asɔredan de yɛ asɔre wɔnkɔtɔ asɔredan de kɔyɛ shrine. Agradaa tɔ asɔredan. Ɔtɔ asɔredan no ankyɛ ɛna adwensakyera baeɛ ma ɔto n'abosom nyinaa de egu. Mhm. Eti wo know sɛ bi a wei nso kɔtɔ ɛ Badu Kobi asɔredan no a mhm. ɛno nso bɛboa ma ebi ɔto Kofi Kofi atu akɔnɔ. Wei deɛ wayɛ emphatic sɛ wɔkɔtɔ de ayɛ shrine. Modernized digital Kofi Okofio center. Saa sɛ sɛ nti sɛ wɔtɔ wie na adwene bɛsesa ama wɔde akɔyɛ ɛyi church a wobɛyɛ dɛ ehu. Okay ɛna ɛyɛ bi a ɛbɛma no nso that benefit of the doubt. There is a record sɛ kɔnfo atɔ asɔredan. Ɔtɔ asɔredan no wie no, wɔde mm. ampa wɔde ɛyɛ asɔre mm-hmm. ama wɔsesa mfiri baabi ɔwɔ no aba abɛyɛ asɔre mm-hmm. a ɛwɔ saa record no mm-hmm. ɛni record no wa. But deɛ wɔka deɛ ɔsɛ ɛyɛ two different things o. Ah. Wei deɛ ɔkɔtɔ asɔre na ɔsɛ ah. Sesei Nyame agye no, wagyae abosomsɛm, wagyae akɔm, wagyae bayisɛm, wagyae azaa, eti ɔɔkɔ no akɔ akɔyɛ asɔre, ɛna watɔ asɔɔdan, ba wei deɛ n'anum asɛm se wɔɔkɔtɔ asɔɔdan de ayɛ shrine, Kofi o Kofi o Digital Center. Maame nka nkyerɛ wo, dada mena na ɔɔtɔ ɔɔtɔ asɔɔdan no, na ɛnyɛ adeɛ a na wagya akɔm. Na ɔgyae. Na ɔnyae, oh, na ɔnyae tie, na ɔnyae. Yo. Because ɔtɔ asɔɔdan. Okay. Purpose for ne husband na na ɔyɛ sɔfo no. Mm -hmm. Yes. Ɛna ɔtɔɔ asɔɔdan na ɔna wura fi. Yeah, mekae paa. Ɛna ɔde maa no sɛ ɔno yɛ dɛn. Mr. Uh, Mr. Cranton. Saa ɔnkɔyɛ mu asɔre. Mm-hmm. Ɛna ɛkɔbaa sɛ sɔfo no ankɔ ankɔyɛ. Mm-hmm. Eti ɔsɛkyerɛayɛ no mm-hmm. a wɔtoo abosom no gu yɛ n'akyi no ohun sɛ oh mekɔmatɔ ɛdan wei ɛna ɔyɛ n'adwene sɛ ne saa adeɛ a ɔbɛte asɔre. Okay. Ɛna ɔde kɔyɛ asɔre no. Okay. Nti saa na adeɛ no teɛ. Nti wofoɔ ato kofi okofi nkɔtɔ. Oh, mi de mi bɔ mpa yɛ sɛ so so bɛdu kɔ bi. Ɛkɔ ntɔ dan ne ma Kwaku Bronsam. Okay. Na sɛ so so bɛdu kɔ bi sɛ yɛ sɛ nyame di n'akyi a ɛnti nka wɔmfa anointing ngu dan no mu. Okay. Ti o wɔmfa anointing ngu dan no na wɔmfa ntwa dan no mu nhyɛ sɛ sɛ Kwaku Bronsam si asɔrdan mu sɛ wɔ mu a ɛneɛ n'abosom ne n'ayi nyinaa titire ni so. Ɔmfa anointing ngu asɔrdan no. Sɛ ɔwɔ tumi Nyankopɔn afrɛ no ɔwɔ tumi. Etu wɔmmɔ mpa yɛ ma dan no nye look such a way sɛ wɔwura mu no a. Power mmra dan no mu. Sɛ power no mmra dan no mu na ɛnsesa Kwaku Bronsam n'adwene na ne kofie kofie no ɔnto ne nyinaa nto mu sɛ so ɔwɔ tumi na ɔnto mu ne ɛhwɛ. Okay. Eh. Okay. Ɛna deɛ meka no. Wɔ wɔ ne me ne ɔyɛ adwene to some point but sɛ ɔbɛtumi de power wura no de sɛ akɔ ɔde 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 power no wura na nka ɔkipu na adeɛ ɛno nso yɛ adeɛ ɔde neɛ na ɛsɛ abusua ɛsɛm no ano ɔde ɛha yɛ nkwankwa nua ase asɛm yɛka no sɛ de si teɛ wɔ ha no without fear or favour or pardon Yɛreka no sɛdeɛ ɛsi teɛ. Wei yɛ sɔfo Badu Kobi ne nsɛm na ɛgu apa soɔ but mene sɛ yɛreka nyinaa sɛbi Amakye de bɔ nnwom bi ɔse yɛreka yɛreka yi sika ne bɛrima o but ɛduru mpa so deɛ a ɛnyɛ sika na ɛyɛ bɛrima wo sisi na ɛyɛ bɛrima ɛtu sɛ ɔyɛ bɛrima wo sisi sɛm nkɔ yie ɔbaa pagya nnan to so na wayi bi ato hɔ billions of cedis gu bank wate aseɛ nso nato pa nyɛ nato pa nyɛ ɛno saa no sɛ woyi sika no bi mmra na fa aduro brɛ no ntumi fa nto no paa wɔsi daabi. Ɔsɛ ɔmu nnuro deɛ ɛnyɛ papa biara. Obi na ano mi tɔ obi obi deɛ bi. Anyɛ yie nti no nkɔ yie nti sɛ metɔ na nkɔ yie deɛ a ɛne saa na obiara nso deɛ teɛ ɛne ɛyɛ saa na wadwene yɛ o. Obi bɛdi wo yere ɛɛ tiatiatiatia nti no famirika wowɔ Kumasi deɛ ɛne wato adi wowɔ Ghana wato adi. Nansɛn nansɛn wo yere Wakra wo saa sɛ wɔkɔ akɔsra wo maame. Wɔnkra nko akra bɛyɛ five times. Da bia wokɔsra wo maame. Ɛkɔdi Ɛnsra bɛn nko. Ɛdeɛ nsra nko. Ɛdeɛ nsra nko. Ɛnsra bɛn no no. Wo bɛrima asɛm nkɔ yie so a ɔyere taa kɔ all night paa. Check ne yie. Check ne yie all night. Kakra bi a mekɔ all night aba. Akwa life yɛ all night. Kum church a all night bi a wɔyɛ. Wɔpoa. Sɔfo Roger yɛsɛ wɔyɛ all night. Wɔpoa. Hɛ yɛsɛ ɛsɛ ɔbɔfoɔ. Wɔpoa. Yɛsɛ all night bi a wɔyɛ no. Obi nim yɛ sɛ ɔyɛ all night. Ne nyinaa ne sɛ ɔpowa ɔkɔ ma obi asapena no. Bra bɛgye emergency man power na pia nam kɔ na twe nam bra. Barima bi a wo yere ntumi nka nkyerɛ sɛ me wura anaa daddy no wɔ mmɔbɔ. Barima yɛfrɛ wo daddy anaa me wura a na kyerɛ sɛ wo wura owura anaa wo da a wodi. Na mmom yɛfrɛ wo kwaku papa anaa dada ɛdaadaa wo ano ada. Fa mirika emu ɔden. Nɔmba no na ɛda screen so. Wowɔ Germany, wowɔ Spain, wowɔ he, baabi a ɛwɔ biara no, wofa nɔmba no a, DHL, yɛde brɛ wo anaa Ghana Post, yɛde bɛbrɛ wo ma nso wo nsa atumi aka mu. Na abɛhwɛ adanseɛ a nkurɔfoɔ di a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Final, deɛ na ɔka twa toɔ ne yɛnsɔre. Oh, deɛ meka ne sɛ, eh, me deɛ madi kan maka akyerɛ Sɔfo Badu Kobi. Okay. Makyerɛ no deɛ ɔnyɛ. Mese ɔmfa kyerɛ pa mu ɔden. Ɔnkɔ radio station by radio station. TV station by TV station, baabi a ɔbɛ grant interview biara no, ɔnka sɛ, Asantefoɔ mmaa, mesrɛ mo, meyɛ sorry, ɛne Asantefoɔ nsɛm a meka de gu mo ho fi. Ɔnhyɛ aseɛ nyɛ saa adeɛ wei, step, day by day, baabi biara ɔbɛwura biara ɔnyɛ saa adeɛ no. Ɛnyɛ saa adeɛ a, ahokyere wei, Ɛmfiri ne ɛnyɛ so. ntwaa nnɛ, Okay. ɛnyɛ ntwaa kyena. Okay. Ɛnokorɛ na meka kyerɛ no. Okay. Ɔpɛ nso a, wo deɛ ɔnye ho akyinnye na ɔde ɔmfa nyɛ agodie. Bɔ nɔma no na yɛnkɔ. Ae, nɔma no yɛ 0241. 0241. 74. 74. 06. 06. 09. 09. 0241. 0241. 74. 74. 06. 06. 09. 09. Na wei ɛnɛ me ma ha nkɔ abra me ma mo audio. Okay. Na wei ɛyɛ krakye baako a ɔwɔ Ɔwɔ Italy. Adansedie audio. Na ae adansedie audio no baako no no. Na ade tie asɛm a krakye no ɔɔka. Oh fɛ ayi ne first one no ama bema no mu ayɛ du ha na wo wo have sex nso a wokyɛ wokyɛ ha na mpɛ sɛ mewie ne nyinaa wie ha nti na sɛ wosi ade no ma me tirim nti na mani mayɛ akɔpɛ ɛwoɔ no bi no yɛde woɔ fra manya woɔ no bi kamakama paa mede ɛbɛsɛ te app na mayɛ nti deɛ mɛyɛ no nso na Na mayɛ mayɛ na ahu sɛ bima deɛ ɔsɛ woyɛ woyɛ brane ah it's very good aduro no yɛ good paa senior. Okay. Me nso meda ase. Okay. Eti eh, ma menka asɛm nkyerɛ wɔn. Deɛ nti a yɛde woɔ ɛka yɛaduro no ho ne sɛ, Ɛwoɔ no ɛyɛ good for wakoma. Mm, neutralize system no. Ɛna ɛsan boost like ɛɛ fɛn sɛn wakoma no. Ɛna ɛwɔ like sɛ bi a car si hɔ na de coolant Mm, agu mu. agu mu. Nti no Ɛma su no da bɔkɔɔ. engine no yɛ adwuma koraa wɔn hu. Wɔn hu no, Because mm. akɔyɛ sɛ akura. Yeah. Akura mmienu baako wew na baako yɛ dɛn? Ehuhu. Ehuhuo. Eti baako wew no na Na baako baako nso yɛ dɛn? ehuhu. Ehuhu. Saa na ɛwoɔ no yɛ. Ɛyɛ adwuma. Eti ɛma kwan ma nnua nhini no kɔ yɛ adwuma kɔ wurawura mu a ɔbɛrima no yɛ dɛn? Egyina brane. Ɛno Okay. nti na yɛde ɛwoɔ no yɛ dɛn? Ɛka ho no. Bɛkyɛ ɔdɔ nɔma no yɛ 0241 74 06 09 0241 74 06 09 na 0201 46 10 30. Mpakyɛw ɛɛ yɛwɔ Cape Poly Gate 3 ɛhɔ ɛna yɛwɔ office no yɛ dɛn? Ɛwɔ. Mesrɛ wo bɔ mmɔden na fa nɔma no na yɛ a na wayɛ dɛn? Wafrɛ na yɛatumi aboa wo. Yɛda ase. Okay! Asopa wei ankyɛ asɛm tie nti waa wo fii sɛ ɔyɛ mɛma asɛm kɔ yie a nyɛ afe na yɛbɛ ntoatoa number no na egu screen so fa sɛ Frank nie nkwankwa nua sini Koko TVGH ɛne Koko president ɛna ɛbɔ nkɔmɔ makra o.